Anytime, any hour, you can just invite the person. Menua, asɛm wei mente aseɛ, nti bra na bɛkyerɛkyerɛ me mu. Nti ɛno deɛ, obia ne ɛfiri aburokyire ba a, bill of lading ɛwɔ ho, ɛbɛsi nkɔfoɔ sɛm ansa na wɔn issue bill of lading na kɔyi nneɛma no so na ɛwɔ ho ansɛm. Nti saa ayi anansesɛm a na ɔmo to ne nyinaa no, yɛ deɛ ne yɛ ne ɔmo nyɛ adwene se, ɔmo nyɛ adwene se sɛ obi afa kwanbɔne so ɛna ama, sɛ obi afa kwanbɔne so ɛna ama containers na ayera, nipa no yɛmfa no mmra ɛɛ ɛɛ ayi na yɛhu sɛ Ghana agyapadeɛ ɛna yɛbɔ ho ban. Nti containers na ayera no deɛ, sɛ nnɛ yɛhu na sɛ yɛka ho asɛm a, that is different issue. Na napo deɛ no, charge na ɔmo de bɔ yɛ no sɛ sɛnea ɔka yi a, ɛyɛ procurement ɔmo kɔ yɛ 3 billion, ɛna ɔmo nso ɔmo wie na kodu 9 billion, but ɔmo ankyerɛkyerɛ mu o, because yɛwɔ emergencies wɔ hɔ. Whether those procurements were done on emergency issue a, ɔmo ankyerɛkyerɛ mu. So mi deɛ ayi minister no ɛyɛ no, mi tena ase, wɔde ɔrefer ama Attorney General. Sɛbi, nkrataa wɔ ho. Mi nua, wɔyɛ procurement, yɛsɛ 3 billion kodu 9 billion, kwan bɛn so na ɛfa yɛ a woyɛ procurement 9 billion no? Na ɔno nso akyerɛkyerɛ mu sɛ wɔnfa kwan pa so a, ɛno yɛ n'asɛm. Ɔfa kwan pa so so a, na ɔgya no. Nti mi deɛ, mi nka sɛ yɛhuahua obi, but ɛkwan yɛ ɔmo fa so de nkɔfoɔ ɛfa so no, ɛno ne yɛka. Napo deɛ yi, obi anka sɛ yɛatete obi sɛ obi anka yɛ pasa nka yɛhia napo na yɛbɛde amen na etuo kora na Afghanistan kora, wohwɛ bi a wohum bi wɔ Afghanistan na yɛde bɛkɔ ɔmo fie deɛ, ɛno ne yɛka. But wontumi amen. Ah, mokɔ finance minister hɔ yi, ɔmo kɔ Japan ne nkɔfo kɔ wei. Ah, etu a na ekurakura ɔmo masa Afghanistan, ɔmo yɛ yɛ ɔmo yɛ am kura no, arms no ɔmo yɛ yɛ, ɔmo sɛ saa tuo no kɔ Afghanistan kura bi ni hɔ. Ɛhɔ a yɛko ntɔkwa no, Israel mu nyina bi ni hɔ. So ɛno ne yɛka sɛ yɛte ɔman mu, yɛn nyina yɛ nipa baako, yɛde adwuma ahyɛ nkɔfoɔ bi nsa. Ɛwɔ sɛ wobu nkontan ɔtwerɛ no mu kora no, ɔtwerɛ no mu o, sɛ woyɛ adwuma a, ɛwɔ sɛ wobu ho nkontan. So sɛ nambo yɛafrɛ no a, fine, ɔno nso bɛkyerɛkyerɛ mu. Me deɛ, Ghana sika ho asɛm ne yɛka. Yɛn nyinaa yɛ mmoa na sika no sɛ ɛwɔ obi hɔ a, yɛngye. But ɛkwan a ne yɛde ɔmo fa so no ne yɛkyɛ sɛ nyɛ ne wofrɛ napo yi, obi anka ahwe. Nti bi nua, me ne atɔ ayi atɛ ayi energy minister yɛ adwene sɛ warefer ama Attorney General sɛ the law will take it course na yɛahwɛ sɛneɛ ɛyi asɛm no bɛdi. Nti kakra mɛka no. Alright, maame nda ɛyɛ Kofi ase. Azaya, mɛba wɔ hɔ, but maame nfa aseda nfama ɛyɛ The Bros Phone Service. Wɔn sɛ wopɛ phone papa deɛ akura deɛ afɔ wɔn akyerɛ mu ɛwɔ The Bros Phones Service. Ɛhɔ nom na wɔkɔduru a, wobɛnya phone a ɛyɛ kama, iPhone, Samsung, Nokia. Wopɛ laptop, wopɛ phone glass, phone protectors, phone covers, power banks ahodoɔ no, yɛwɔ ne nyinaa bi ɛwɔ The Bros Phones Service. Yɛwɔ odwina ase, ɛyɛ Boada Akaborɔ sɛn soro hɔ ara na yɛwɔ. Wobɛtumi afrɛ yɛn 0550 981107 anaa 0543 531524. The Bros Phone Service, yɛsɛ quality, affordable phones and gadgets. Ɔbaa no mɔnyam ne wo tirim nti anɔpɛ, maame nkamfo Superior Hair and Beauty Supply. Kɔ yɛnsiesie wo tiri ho mfama wo tire ho nneɛma nyinaa ne nyinaa no, ebi a wopɛ bia no abu so ɛwɔ Superior Hair and Beauty Supply. Yɛwɔ ɔma ahene aborɔsan no mu ɛwɔ dwena ase, yɛbɛn Adom Coastal. Frɛ yɛn 0242 4499 77 anaa 0555 56 8100. Bills ɔse nea wohia ɛne wɔ Ghana Card. Wonya fa wɔ Ghana Card a, wokɔ ɛyɛ Bills fa so, ɛyɛ a sika bi a wopɛ ɛde ahyɛ wɔ adwuma bi a, wo nsa bɛka. Ɛmfa ho ne baabi a wɔ, ɛmfa ho ne sika dodoɔ a wohia bi a, Bills makes it happen. Nti frɛ yɛn 0596 920 833 and 0302 200 390 and get started. But remember, terms and conditions apply. Yes, Isaiah. Yes, mina yɛbɛsrɛ Kofi Abia sɛ ɛtɔ da bi a ɔmeyɛnyɛ factual kakra. Chairman wontumi issue, menyi ni sɛ wɔ sɛ yɛbɛtena mpo ne yɛsan discuss biom. Ɛnyɛ nokorɛ da sɛ obi de tuo ɛkɔ chairman wontumi fie. Ɛnyɛ nokorɛ. National security foɔ a wɔkɔɔ yi, obiara nkuta tuo. Nti me nua, mɛntoe se adeɛ ne saa. Ɛnɛ biem, chairman wontumi asɛm yɛka ka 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 sɛ ɔno ane lawyer ba abɔnten bɛkae saa nso. Ɛna agency ɛyɛ national security foɔ ɛne police CID ɛde baa sɛ ɔmɔtwerɛ officially ɛde maa no, ɔdecline. Ɛfrɛ no sɛ invitation no on about three or four times ansa na ɔmɔkɔ ne fie. Ɛno nti let's get the fact right sɛ yɛmfa atuo nkɔ obiara so te sɛ deɛ yɛyi ɔsɛ yɛyi sɛ dɛ etuo bi a Afghanistan akɔfi mɛnyɛ saa o. Ɛyɛ ama mo nkeka nneɛma a ɛnnim saa nti nokora bi anim, but at the end of the day no, wagye ato mu sɛ deɛ yɛwura minister ɛyɛ no, it is in right order and saa na yɛn nyinaa yɛrepɛ no. Ɛno nti no, deɛ yɛreka akyerɛ yɛwura minister ne sɛ te sɛ deɛ warefɛ de ama Attorney General no, yɛsrɛ Attorney General nso sɛ ɔbɛ act on this particular issue. Na wonim sisi a yɛ Attorney General no, ɛyɛ ayɛ sɛ pressure bi yɛ atɔ no so because of numerous cases no. Na wobɛkae a, meno mmienu edi nkɔmmɔ bi wɔ ha ɛma me meka sɛ Attorney General, the rate at which a ɔma ɛfrɛ ne sɛ briefing ne adeadeɛ no, me deɛ na nka m'ani nsɔ because I wanted action, but experts are saying say that is the best way to go. Nti deɛ yɛka nyinaa sɛ Ghanafoɔ to aba for nneɛma bi a yɛn a yɛkaa sɛ ɛnyɛ nti yɛaba yi deɛ, megye di sɛ ɛwɔ sɛ yɛyɛ the right thing. Ɛnkɔba sɛ mmerɛ bi a yɛarefa ama no, yɛarefa ama no, but action ne nhyɛ da nyɛ dɛn ɛmma na action bi ne ye Gift ɔware mo deɛ ne ɔsɛ asibe ne nkurɔfoɔ bi deɛ asisi ade. Finally ama green light sɛ yɛacharge wɔn officially, nti no ɔmo wɔ lawyers, ɔmo nkɔ yi ɔmo ano na kyɛ sɛ mmara no na court no ne ɔmo ni. Yɛsrɛ sɛ cases bebrebe no, oral cases ne adeadeɛ no, on speed up sɛ ɛbɛyɛ a nipa no sɛ ne ho mmɔ mu a ntɛntɛm a ne ho mmɔ mu, sɛ ne ho bɔ mu nso a, mmara no ɛne ne nyɛ den ɛni. Nti Attorney General, yɛwish no wɔ. Sɛ asɛm bi wɔ a yɛka o, ɛyɛ Ghanafoɔ anim sɛm o, because ɔmo kɔɔ finance minister fie, amen na mo kura tuo, obi ahu wɔ Ghana. Ɔmo kɔ Ntim Fordjour fie, same. Ɔmo kɔ Wontumi wɔ, same, amen na ɔmo kura tuo. Mɛnyɛ no, ɛyɛ biribi etia mmara no. The problem is nipa no asɛm na ɔkɔ sɛbi yɛsɛ kurɔnfoɔ kora wɔatwa nipa ti, ɛyɛ ku ɛyi awudi ni a wɔatwa nipa ti kora no, ɔyɛ suspect. So why sɛ wonya suspect a wode amen na ɛkɔ ah? Ɛna asɛm so ɛyɛ ɛ mo find ne ɛne guilty o. Nti ɛno na yɛka Ghanafoɔ ɔmo nyinaa hu yi so. Ɛno deɛ wei Napo deɛ ba yi, mese Napo mi nim sɛ ɔno kora ne first person ɔmo di kan frɛ no meyawɛ, but they call him on the quiet because asɛm no ɛyɛ me ne wo ne yɛka o. Nti sɛ at least edu baabi na sɛ. But if sɛ if sɛ yɛafrɛ Napo, Napo deɛ obiara kora mpo dodoɔ naa ɛnim mpo sɛ yɛfrɛ Napo. Ɛnna mi kyerɛ sɛ. Mɛba, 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 obiara nim sɛ yɛfrɛ Napo. Ɛno nso Napo ɔkɔ oyekofo aso yɛ ɔno ɔmo di nkɔmɔ adan nti obi deɛ ɛbɛba sɛ yɛkɔ n'aso yɛ a yɛde apolisifoɔ bɛkɔ ebiara saa nipa no so ɔyɛ recalcitrant. No, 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 whether the person is because even somebody even no even Wontumi deɛ kura ɛna na aza ɛka sɛ yɛ invite. Ɔka kyerɛ ɔmo sɛ ɔyare, ɔbɛba Monday, and police hia wa ɛnyɛ baafo sɛ ogyina so because ɔwɔ bibi. Ɔka kyerɛ no sɛ police kɔ na meba ne ti wokɔ na sɛ wamma masa wokɔ na sɛ wamma. And somebody like finance minister, whole finance minister for 8 years, 7 years, nti finance minister sɛ yɛhia na yɛhia na wɔ hɔ a yɛntumi mfrɛ no asomdwe mu dan sɛ yɛde amen bɛkɔ nifa. Ɛno ne yɛka na po deɛ hu sɛ menka hwee because saa na ɛsɛ yɛ no. Me maybe a mewɔ adwuma mu ana me yɛ ɛyɛ chairman of the Lands Commission. Ebi ɛna ofura ata nso ɔmo invite no, ɔno nso mma o. No, ɔno kan sɛ onia nsa atɛm kɔkɔ ɔno onia nti adi na ɔsɛ ɔmo kɔ ne fi onia mu ni so onia mu kɔ ne fi akɔyɛ de. Me I have been the chairman of the Lands Commission before, so sɛ nnɛ Lands Commission fo fi sɛ biribi wɔ na sɛ ɔmo hia mi a, mɛkɔ, but ntumi nkɔgyina baabi no aka sɛ Kofi Abia ayɛ sɛ ayɛ sɛ ɔwia sika whereby a wonia nokora bia. Nti na yɛka sɛ asɛm no ɛyɛ ɔman kyekyerɛ, yɛmfa ntoboaseɛ because mo ayɛ bi da nti mo deɛ menyi mo ni mobɛhuahua asasa mo abɔ ate mo ɔmo twɛ ɔmo kɔgyina kɔɔto sɛ ɔmo huam sa ankosi hwee. But menka sɛ obi adi sika, mohwɛ na so adi sika. Me obi di ne sika wamfrɛ me o, me nko a na menam me hɔ so nti obi adi ne sika, yɛmfa no kɔ, but yɛnyɛ deɛ ɛde ɔman no asomdwe bɛba no na meka. Maame na Kofi Abia ase ɔwɔ so Adɔtɔ Herbal Center, wɔn de awɔ so Adɔtɔ Herbal man aba nti ma wɔn nsa nka bi na ntu kooko ne sasaborɔ no ase ne afei sisi yade ne mfiri ɔma wɔn ho ntɔw abusu wɔ bea a yɛtɔn aduro biara. Wobɛtumi afrɛ ɔwɔ so Adɔtɔ Herbal Center foɔ ɛwɔ 0242702662 anaa 0545355996. Nsuo yɛ adeɛ nyinaa nti anɔpɛ mekamfo Dancity Natural Mineral Water ɛde ama wo. Wonya bi na ɔnom wo sɛ yɛsampa woanom nsuo dwumadi bi a wodi wobɛhia nsuo wɔ aseɛ deɛ, ɛyɛ Dancity Natural Mineral Water. Yɛwɔ 500 millimeter sachet, yɛwɔ 19.5 litre bottles no bi. Ɛno nti anɔpɛ yi hwehwɛ yɛn ɛwɔ yɛasoɛyɛ number 27 New Road, Tanoso Main Road, anaa bɛfrɛ yɛn 0596 60 4743 anaa 0208 466 256. Anɔpa yi nso yɛmfa yɛn ani nkyerɛ mu wɔ Recoff Group of Companies. Ɛhɔnom na woduru a wobɛhu sɛ yes ampa woaduru bea a nneɛma pa wɔ. Recoff, yɛse yɛn deɛ sɛ wonya ɛba yɛn asoɛeɛ a, Recoff Construction and Trading, yɛtɔn ɛdansie ho nneɛma nyinaa bi. Biribi bi a ɛfa dansie ho deɛ, sɛ ɛyɛ cement o, sɛ ɛyɛ blocks o, sɛ ɛyɛ eh, plumbing materials o, POP cement, deɛ na wopɛ a ɛfa dansie ho a wode w'ani kyerɛ Recoff Construction and Trading a, wo nsa nka bi. Yɛretwɛn wo sɛ anɔpa yi wobɛba yɛn asoɛeɛ na woabɛgye wo nneɛma nyinaa bi. Yɛn asoɛeɛ no kɛseɛ no ankasa wɔ Tadɔso Main Road. Eh, wonya duru Tanɔ so a, ɛhɔnom ara ne yɛwɔ. Yɛwɔ other branches no bi wɔ Pɛnaa kurom, yɛwɔ bi wɔ Anweam, yɛwɔ bi nso wɔ ɛyɛ Tarkwa, Kirstown Junction nso yɛwɔ bi wɔ hɔnom. Ɛhɔ nso nyinaa nso yɛwɔ supermarket wɔ hɔ. Nti wobɛtumi afrɛ yɛn 0244 878466 anaa 0534 21 2702. Ma menyina ha nane me ho mmerɛ, meba a yɛatoa so. Ei wifey nɛ sɛn na woyɛ active sei ɛde te kane wobɛhɛ no woamoamoa wo ho denam ho oo. Hwɛ me wura saa berɛ no na me nyaa araba bazen pills ɛduru mafikyi korɔ so ɛnyɛ o ɛtumi ka me sɛ dwee bosome bi wɔ hɔ nom a hɛ ɛmma yie ɛtɔ da ba a ɛtumi ba sei bum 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 ebi nso wɔ hɔ a me nya atenka biaa koraa sɛ me ne wo bɛhyia Ɛhɔ de na ɛha me o. Oh araba bazen pills yi baa yɛ yi ɛyi saa haw no nyinaa firi hɔ ɛnɛ mogya di me mu afuru sane yie me mogya aso asɔne korogyee. Ah what? Wayɛ ɔbaa paa. Aye. Naraba Bazan pills asoɛ mu ɛmɛ yi. Huntru capsules nso asoɛ yɛne mɛɛma no paa ama sesei ɛɛ de no ɔdwonsɔ ntɛntɛm pii no wanya ahotɔ. Deɛ ɔne ɔdwonsɔ a ne mu yɛ ne ya ɔno nso ho atɔ no. Dwonsɔ emu apayɛ divided urine. Huntru capsules abeyi ɔhaw nyinaa afiri yɛne mɛɛma yi so. Me wura, na wo kae last time a ɛnka wo asɛe wo ho wɔ bus mu no? Ei asɛm na wakɔbɔ so ei. Sɛ dwonsɔ no afum me mu o. Mese manhunu hwee mɛhunu ane sɛ Ɛɛ. Oh mahu sɛ ɛɛba saa ɛdu baabi nso koraa madwonsɔ wie a mefeel sɛ mawie no na sɛɛ kakra aka mu. Wow. Oh sese Huntru capsules ayi ɔhaw no nyinaa afiri hɔ koraa. Araba Bazen pills ne Huntru capsules, ebi wɔ pharmacy ne chemical shop biara mu. Wɔ Sehwi ne ne mpɔtam hɔ a, wobɛnya bi wɔ Kendis Licensed Chemical Store wɔ Sehwi Wiawso, wɔfa Kisi Herbal wɔ Dwenase, Ernestina Herbal wɔ Sehwi Bɛkwae, Junior Asamoah ne Prince Moses Pharmacy wɔ Asan nso, SK Dua wɔ Sehwi Duabo so. Wobɛtumi afrɛ Kulon Ghana Limited wɔ 05049 06665, 0545 906665. Esi, esi, bra, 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 bra. Na woampa a na wo complaini sɛ sciatica ɛha wo yi, ɛna ɛnɛ woagyina wo nan so saa no. Ɔfa, ee, mabrɛ o, mabrɛ papa. Meto ase ntini, ɛtumi twe me sei tann. Yale ei, ɛyɛ yale bɔne. Doctor Kankwe, Doctor Cote d'Ivoire bam, ɛna agye me saa no o. Saa, Doctor Cote d'Ivoire bam, ɛno nti sciatica nko ara na ɛsa anaa? Ɔfa, meka mekyerɛ wo, ɛnyɛ sciatica nko ara, eh. Me nua barima yi a na ɔwɔ akyire ha yi a na stroke akye no yi a waka dan mu yi, Dɔkta Kankwe, Dɔkta Cote d'Ivoire bam yi ara na medii ho adanseɛ kyerɛɛ no. Wɔde twitwi ne ho, adeɛ kye a yɛde twi no, ne ho atɔ no sɛ fam, wasɔle. Na ɛtumi stomach ulcer papa ɛne honam yaw. Na ɔbaa ne nsabuo mma yie. Wɔhyia Dɔkta Kankwe, Dɔkta Cote d'Ivoire bam yi a, a ɛbɛba kama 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 ama ne baa yɛ asi pi asi ta. Aduro no ti yɛ kɔkɔɔ ɛna ne toa no yɛ fitaa. Ei, ɛneɛ na Dɔkta Cote d'Ivoire ba mi, ɛyɛ adu pa o, na menya bi atɔ wɛn? Wopɛ bi atu akɔtɔn a, fa w'ani kyerɛ Kumasi Mampɔnten. Ɛna wopɛ bi atɔ wɔ Sewiha nso a, ɔfa Kisi Herbal, Philomena Fosuah Chemical, Esther Atta Chemical, Opana Drug Store ɛwɔ Leman kurom. Ɛna chemical ne herbal shop biara, Tiatese. Na wobɛtumi afrɛ number yi, 0246 33 6509. Doctor Kankwe, Doctor Cote d'Ivoire bam, ɛnam papa. Ma mensan mma wo akwaaba ɛmfa wo mmra dwumadi so. Ha ɛyɛ Liberty 92.7 FM. Anɔpa yi sɛ wote me nka a, yɛfrɛ me Kwesi Fokuo Kodɔm. Me ne ɛyɛ Isaiah Kwarteng ɛna wɔ ha. Isaiah wɔ ha for the NDC ɛna Samuel Kofi Abiah nso so ɛwɔ ha for the NPP. Na yɛtoa nsɛm no so a, also, the removal of Chief Justice Gertrude Araba Esaaba Sackey Torkornoo by President John Dramani Mahama on September 1, 2025 has ignited a fresh storm with the minority caucus in parliament declaring the action unconstitutional and a threat to judicial independence. Speaking on the floor of parliament yesterday, October 21, the minority leader Alexander Afenyo Markin condemned the process, arguing that the lack of transparency in the inquiry sets a dangerous precedent. for executive interference in the judiciary. The minority representing the opposition New Patriotic Party, which appointed the removed Chief Justice, registered its formal and unequivocal dissent to the president's action, which took place barely 8 months into his term. Kofi, mami ntio. Ya ade ne bɔ. Why? Kofi, mami ntio. Me nua, asɛm wei no. Papa wei wɔ nkwalaa adwene wɔ ne tirim o. Nkwalaa nneɛma nko a. Asɛm wei no. Na mi ni wa tɛm. Ɔsɛ papa bɛ. Wo Ɔsɛ me. Isaiah. Wodi m'atɛm. Yes. Na nya Sɛ nkwalaa nkwaraa nneɛma. nneɛma. Nanka. Wote studio mic sisi wɔ na wosan bɔ ade foforɔ. Memmɔ biribiaa. Hey. Wagya ibɔ anaasɛ wɔmmɔ biribi? Oh. Asa deɛ ɔno. Saa o. Dabi, dabi, dabi. Ɛyɛ Dabi. pocket Dabi. wire. Dabi, dabi, woka sɛ wa wo de sɛ Oh, menya no, no, menya no, ta no, sɛ me ntumi Mɛ- mɛ- sɛ me nso Sɛ menya me no me no yɛ di agorɔ. Wo de sɛ me nso menya So me no bɛdi agorɔ anka sisi. anka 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 meka na asɛm no ma gyae. O de menka. Menka. Asɛm Nana kanka bi. Ayi asɛm a ɛda pono so yi, me na nka menya na nka yɛgya akyire die na wɔde aba yi ɔsɛ ɛka ho bi. Na nka yɛgya akyire die ɔmo. Ɛna ɛka kyerɛ Because the problem is no so no de ɔka na sɛ n sɛ Ɔka na sɛ the problem is akɔyɛ sɛ o kosua ana milk wie sɛ yɛmfa nto hɔ because Afenyo Markin na ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ ɛyɛ nsa ɛbɛyɛ nsa nsɛnahobɔne ama ɔman Ghana. Ɔn sɛ ɔmo a ɔmo yɛ mmara no sɛ asɛm a ɔmo di nɛnɛ no, ebi asɛm no ebi asi ɛyi bɛn mfie bɛ 100 years koraa, nti ɔmo de yɛ nsɛnahɔ mfa nto ho sɛ asɛm wo esi ne se se nti ebi a da dynamics no akyɛngyi. Ɛni nti na ɔka ne sa no ɔpɛ sɛ nsɛnahɔ, but ɛnyɛ saa, ɛnyɛ deɛ ɔsɛ ɛyɛ as ɔman Ghana, because maame yi asɛm yi sanka obiara nka ho hwee ɛna asɛm yi asi a, anka o yɛbɛka no asɛm foforɔ. Nanso ɛnam adwempa a ɛta akyire yɛse somum ɛsom daeɛ a ɔwɔ ne tirim o, nanso daeɛ wɔ deɛ ɔmo asom ma no apue because last elections 2024 ɔmo yɛ campaign, yɛwura John Mahama ɛka sɛ maame ɔmo ba a ɔmbɛyi no, ɔmo chairman, national chairman yɛwura Asiedu Nketia ɛka bi, ɔmo ministers bebree ɛne top officials of the National Democratic Congress, ɔmo general secretary kura kan bi sɛ ɔmo ba a ɔmo bɛyi no. Nti ɔmo ba yɛ yi ɛne yɛ se obi atwerɛ petition atia maame no, nti me nua wobɛka sɛ obɛkɔtu constitution sɛ article 4 146. Ka wo deɛ, ka wo deɛ. Obɛkɔtu constitution sɛ Ka wo deɛ, ka wo article deɛ. 146 ɛkyerɛ kwan yɛ ɔmfa so nyi no. Nti 146 no ɛsɛ mu nyi commission. Commission mu yi yie, yɛnim baabi a nkɔfoɔ bi gyina o, yɛnim baabi a nkɔfoɔ bi gyina, but ɔmo form part of the commission ɛkɔ tena ase. Yɛn ka asɛm no nwie kora na dɔm ne wuo de akɔto ne wɔ sɛ it is finished. Ɔmo de asɛm no awie. It is Ɔmo kum finished. Ah, na sɛ asɛ ɛyi ɛkɔkɔ sɛ ɔkasa gye bo na kyefo ɛtena baabi mu ɛdi asɛ na it is finished because ɔmo nyinaa, they were interested party in the that issue sɛ maame no yɛ ba ɛkwan bi ase ebeyi no. Nti mo ma obi nkɔtwɔ ɛyi petition sɛ wa ɛka mo benefit entitlement ho sɛ ɔsɔ ɔkɔ n'ohu sɛ Ghana yɛyɛ adeɛ bi a, that is why Afenyo ɔka president asɛm no. Ɛno akyi yɛ maame Lordina ɔkɔ UN Assembly so, ɔkɔ UN Assembly ɔne entourage na kɔɛ kyɛ mi constitution baabi a ɛkyɛ sɛ maame lɔ ɛyi yɛ maame ɛyi ana first lady ana second lady yɛ tua ne ka enim, but ɔkɔ ɛyi UN Assembly ɔkɔ gyina Ghana nam. Mimi deɛ mete aseɛ sɛ ɔyɛ ɔmampanin yere because ne kunu ne yɛ adwuma so ne bɛkɔ ɔnkɔ no ne bɛkɔ ɔnkɔ no ne yɛ appoint acting chief justice sɛ ɔnkɔ. Acting chief justice ne so ɔno ara na yɛ confirm, yɛbɛ confirm ɛyɛ yi ɛkyerɛ kyi yie o, sɛ ɛkyerɛ o, sɛ tam yi o, na deɛ ne di anu yɛbɛ confirm, ne di anu yɛbɛ confirm no. Acting chief justice ɔno ara na yɛbɛ confirm no. Nti maame n'asɛm deɛ me minim sɛ Na sɛdeɛ acting chief justice ɔno bɔne bɛn na wayɛ? O menka so ayɛ bɔne o, me se Acting chief justice ɔno bɔne bɛn na wayɛ? O menka so ayɛ bɔne o, me se acting chief justice no, acting chief justice no ɔno ara na yɛbɛ confirm no ma na yɛ chief justice. Ɛn ba ne sɛ nyɛ bɔ. Ɔno ara na. Yɛbɛ confirm no ma na yɛ Chief Justice. Ɛɛ but ne sɛ ɛnyɛ bɔne. Ɛnti ɛnyɛ bɔne but mekyerɛ sɛ ɛyɛ adwene a ɔmo afa. Hwan na afa? President Mahama ne ne nkorɔfoɔ. Adwene a ɔmo afa because ah wonte Ghana ɔhu sɛ edu baabi a my problem that I have with you the journalist ɛne sɛ asɛm bi a. Mabisa wo question ɔse problem I have with you. No the problem sɛ tete nyametrɛ. Me problem na me sɛ asɛm bi wɔ a ɔmo nim but ɛna mo pɛ sɛ yɛyɛ ndɛ. Ah ɔmo ɔmo yɛ campaign na ɔmo ka wɔn. Wo na wɔka asɛm no ɛna mabisa wo question Chief Justice asɛm. Me ba nyantere. Me se, asɛm no a President Mahama kae no, are you not aware? Mahama kae no, are you not aware? Even if I am aware koraa, me se, asɛm a, Even if I am aware koraa, me se, asɛm a mebisa wo, menkaa Ɛna me President Mahama se, asɛm. ɛyɛ, ɛyɛ. Mebisa wo question about the acting Chief Justice. Ɔno n'asɛm na woka na me sɛ Ɛna ɛyɛ me se, mfomsoɔ. me se, deɛ nti a ne deɛ baa mu ne sɛ, because sɛ the issue was staged, enti Ɛna ɔmo bɔ no ɔmo bɔ no deɛ he ɔne the same person kɔɔ sɛ the issue was staged enti ɛna ɔmo bɔ no ɔmo bɔ no deɛ he ɔne the same person nso ɔbɛyɛ ayi nti na ɔmo ayɛ to hɔ dadaada o sɛ maame no yɛbɛyi no nya de bafo bɔ ni na ɛba because me me ka dan bi sɛ nyɛ ɔha minya so minya yi no me kan sɛ saa na ɔmo ayɛ so me kama na confirm sɛ ade no ɛyɛ nhyehyɛ a ɔmo ayɛ ɛna aba mu nti na medi kan kaa sɛ anka ɛho hia koraa sɛ yɛbɛsoa so because already no the die has been cast so what is the problem again anya si awie ɔmo ayi no awie woka dɛn nya problem again anya si awie ɔmo ayi no awie woka dɛn nya ɔmo nfa ne mma so anya si awie but deɛ yɛka ne sɛ ɛnyɛ president nna hɔ ana ɔman ne saa ne yɛde kɔ because woyɛ dɛn one day one day the NDC will leave office ɔmo leave office a deɛ no ɛno deɛ mo yɛ no so obi nso nya bi ana ɛnyɛ saa ne yɛde bu man Nti yɛka no sɛ adeɛ no ɛkɔɛ no ankɔ yie but yɛnhwɛ yie na yɛntiatia mmara no a yɛde bu ɔman no so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obi nso ba a ɔnkɔfa mmara nhyɛ ne nsam. Nti maame no asɛm deɛ me meka sɛ koraa ɛho hia, medi kan ka sɛ ɛho hia sɛ me koraa mɛka bi but aba sɛ yɛnka nti ɔsɛ yɛka. Nti saa na adeɛ no teɛ. Ɛyɛ cooked, ɔmo ɔmo adi ho nkɔmmɔ opposition ɛna ɔmo ba aba mu nti ɔsɛ ɔmo ma no yɛ adwuma ɛna ɔmo ama no yɛ adwuma. That's Azar. Yes, Kofi. Kotu article 146. Kofi, mesrɛ wo paa. Mesrɛ wo. Kofi Abia, you see, yɛbɛtena ha. Saa asɛm wɔ meka biara, ɛyɛ ana eh, eh, kae so sɛ eh, when we are trying to be smart, we call on the listeners. Na sɛ Kofi yɛ research officer for a party like NPP. Yes, sir. Na wotumi bɛtena kasa fidie kɛseɛ wei so na waka sɛ John Dramani Mahama Proud to sɛ yɛbɛto aba ma no abɛyɛ president no gyinaa simpie so kaa sɛ ɔba ɔbɛyi chief justice a na menim the kind of research you are doing for your party. Okay. It is not true. Right. Me challenge no ɔma evidence baabi a John Dramani Mahama kɔ gyinaeɛ ɛnɛ ɔka saa asɛm no ɛnyɛ nokorɛ. Na one thing about NPP ne sɛ atiefoɔ mmerɛ bi a meka sɛ yɛn yɛbɛtena ha dodoɔ naa they are very discerning more than deɛ a yɛbɛtena ha yɛ no. This issue about chief justice Ɛyɛ mmara. Sɛbi obiara ni ɔde ne ɛ ɔbɛbɔ ne tim ayɛ biribi. Mmara a mofaa so de yii Charlotte Osei no a ɔno mpo na ɛbɔɔ mmɔden organise sɛbisɛbio elections a ɛma mode baa power a mo winee ɛyɛ mo na moseɛ sɛ over 1 million vote no mobaeɛ moyii maame no firi hɔ. Na mennim sɛ saa mmerɛ no deɛ na ɛnyɛ mmara na na mode yɛ adwuma anaa? NPP foɔ time a mo use the same article 146 ɛbɔɔ mmɔden ɛde ɛyii Maame Charlotte Osei firi hɔ no na saa mmerɛ no na ɛdeɛn na na mo yɛ? NDC aba ɛna yɛatwerɛ petition de atia maame yi na ɛne kwan mpo sɛ anka this conversation kora yɛsan toa so sɛ mo ni interest ɛwɔ mu a Yɛahwehwɛ mu. Yɛhwehwɛɛ mu nso no, mmoa mo attorney general, atiefo mo ntie o, Godfred Dame, a na ɔyɛ attorney general for the NPP led administration, ɔno ɛna na ɛyɛ lawyer for yɛ maame Araba, yɛfrɛ no sɛ ɛ ɛ ɛ ɛ Tokonu Seki, ɔno ɛna na ɛyɛ ne lawyer. Yɛnya lawyers mako mako akuku dam eight ɛna na ɔmo defend no. Nti ɛdeɛn biom? Yɛabɔ mmɔden afa the processes mu. Kɛyɛ so yɛnte ana maame yi before sɛ committee no koraa de ne ɛɛ ɛɛ frɛ no sɛn ne verdict ɛbɛba abɔnten no na ɔnkɔɔ ECOWAS court. Mepakyɛ hɔ John Mahama ɛna ɛte ECOWAS court hɔ anaa? Ɔkɔɔ ECOWAS court yɛamɔ sɛbesɛbe ne nsɛm no yɛamɔ anto angu. Maame wei na n'asɛm yɛnya ntena so mpo no na wa organize press conference. Wote ha ɛno deɛ wonka. Sɛ yɛka bɔne a maame wei adi Ghana kae so wokae maame nka saa asɛm wei wokae sɛ yɛto aba a ɛbɛyɛ 138 eh, 137 137 yɛn nuanom a anwonafoɔ no saa sɔɔfoɔ no 4 years under saa maame wei ɔmo anya eh, member of parliament. Because ɔmo adwene ne sɛ ɛhɔfoɔ yɛ NDC foɔ, nti sɛ ɔmo ma ɔmo kɔtoo saa aba no a, ka deɛ tie biara no, NDC benya majority, which is 138, 137. So the people of Saw, under your leadership and this maame a yɛka ne ho asɛm yi, ɛnyɛ adeɛ sɛ ɔmo nya member of parliament. Ɛnu akyi yaa yɛ baa yi, ɛnu akyi yɛ yi, ɔn sɛ ɔmo nya, yɛfrɛ no sɛ ɛ member of parliament wɔ hɔ a yɛwura aten sɛ Fred Agbenyo ɛna yɛ member of parliament for that. Nti ɛdɛ na ate akeka yi, yɛwura Afenyo Markin sisɛn mo de adeɛ yɛ akɔ ECOWAS court. Court yi kura hu sɛ deɛ mo kyerɛ yi ɛne ɛyɛ Ghana yɛ mmara no ɛbɔ ebira. Ɛne yɛabɔ mmɔden yɛyi wo asi nkyɛn, na yɛyi wo si nkyɛn ahwɛ. Ɛno akyi yɛyi ne si nkyɛn mpo no, wasan akɔ high court. Meanwhile, the same court wei ɛna wode wo case kɔɔyɛ, ɛne yɛbɔ to guiɛ. Ɛduru baabi, wosan de kɔ Supreme Court a wo ne a judges foɔ ara na ɛwɔ hɔ, justices foɔ a wo ne ɔmo wɔ hɔ no, ɔmo bɔ w'asɛm to guiɛ. Ɛduru baabi na maame no koraa ɛni gyidie ɛwɔ the same court a ɔno, because ne yɛse tena nkyɛn na nkyɛ sɛ yɛyiw ana kaa so saa na teɛ. Yɛse tena nkyɛn nkyerɛ sɛ yɛyiw officially. Ɛno mpo no, ɔso ɔnye ɔmo ni, nti gye sɛ ɔkɔ ECOWAS sɛ ɔmo ni n'asɛm ma no. Na saa nipa wei ɛnɛ ɔkɔ no ɔkɔ pempem aa ne yɛka sɛ yɛyiw afiri hɔ a, bɔne bɛn ɛne ayɛ? You see, when it comes to the constitution, mmerɛ bi a meka kyerɛ NPP foɔ sɛ time a yɛtwerɛ constitution, mo ma ntwerɛ bi. NPP foɔ antwerɛ constitution bi, but ɔmo ɛna ɛtɔ da bi a na ɔmpɛ sɛ ɔmo ɛkyerɛ mu ɛma Ghanafoɔ ehu sɛ ɔmo mmom deɛ, sɛbisɛbi, ɔmo kɔ school na yɛn mo deɛ, sɛbisɛbi, yɛ ni classmate. What's the meaning of that? Anka ɔte yɛ na wakyerɛ sɛ article sei, constitution sei, ɛna ɛkyerɛ sɛ yɛmmɔ mmɔden na anka yɛn state maame no anaasɛ ebi yɛ sei. Ɔnkɛn no wobɛtena no abɔ tirim sɛ John Mahama, sɛ NDC foɔ sɛ amɔdɛn na manka mfa mfa ɛfrɛ sɛ John Dramani Mahama ho kyama wontumi de ansɛm na wanka mfa no. Ɛno nti, atiefoɔ, deɛ ɛka nyinaa ne sɛ maame no, yɛyi no mmara kwan so, ɛne yɛfaa so yɛ de yi no. Na eduru ma bi kura mpo no, yɛn mu bi kɔyɛ online post a ne yɛbisa Ghanafoɔ sɛ, Ghanafoɔ yi, yɛsrɛ mo paa, Ghanafoɔ, yɛsrɛ mo, maame wei, yɛma no nkɔ ana yɛma no ntena? Aba 80% of Ghanaians sɛ yɛ maame Chief Justice a yɛyi no, Araba Sackey Torkornoo, yɛma no nkɔtena fie. Court nso abɔ mmɔden adi n'asɛm ahu sɛ ɔnkɔtena fie a, ɛno, what is wrong with that? Ntumi na kɛyɛ so deɛ yɛwura Afenyo Markin, ɔmo nyinaa ka ho bi na ɔmo yɛ demonstration. Na adi nti na yɛ ND NPP foɔ nkɔmpo na ɛyɛ defend maame no? Why? Atiefo, adi nti na Kofi mu na mmerɛ bi ɔmo bɛ defend maame no? Is it because ɔmo na ɔmo appoint na Justice Baffoe-Bonnie? Hwan na ɛde ne kɔ Supreme Court? Ɛnyɛ Kufuor na ɛde ne kɔ yɛ? Ɔne yɛ maame Araba Sackey Torkornoo, hwan po na in terms of experience ne anka ɛɛ ɛɛ ebia seniority or something, hwan na edi kan hɔ? Mo nyaa Baffoe-Bonnie wɔ hɔ na mo kɔfa ɛfrɛ sɛ Torkornoo. John Mahama ba, ɔde saa seniority na ayɛ dɛ ayɛ adwuma sɛ wo na wodi kan hɔ, woyɛ senior. Na sɛ ɛnɛ yɛ reset judiciary na wote a wo kasa nti ɛ maame n'asɛm deɛ, menua, yɛmpɛ sɛ sɛbesɛbe yɛbɛka na NPP foɔ deɛ abaa sɛbesɛbe wɔn de bɔɔ tɛkyi no ananyɛ saa deɛ ka no. Anka ebi ne yɛde bɔ mo a, anka mo nya hu hwee na nkyɛ biara nso yɛde bi bɛbɔ mo deɛ ɔmo yɛɛ no. Ɛnkyɛ biara yɛbɛyɛ ɔmo bi because yɛhu sɛ ɔmo lose yɛ no ka ɔmo nfa respect bi koraa ɛma Ghanafoɔ. And no wonder sɛ ɔmo seat ekuta ɔmo akote ɛkɔgye yɛ Ablekuma na yɛnyɛ da so yɛkɔgye yɛ. Still they are not learning anything from it, trying to act sɛ hwɛ ɛnu ɔsi mo number na ate aba 87 ne kora no, they are still whatever whatever. Mo nso mo number esu a na ɛte Ghanafoɔ yɛ reject mo, nti mo nya abotire na mo nya ɛtorɔ no. I'm waiting for that video bɔ na obi ntie. Okay, Kofi, ma mɛba hɔ, but memfa wei ntwe na de prepare wo tape no to hɔ. Mɛma wo kwanya ma wabɔ. No problem. Nti yɛmfa aseda fama Agarafa Herbal Mixture. Ɛduro ɛyɛ adupa ɛtu obi a n'anum ato a ɔntumi ne de typhoid, fever, malaria, ulcer, syphilis, gonorrhea, menstrual pains, nea ne sisi nso ɛha no, wonya Agarafa Herbal Mixture, ɛbɛtu ase ama ho atɔ. Aduro yi ɛyɛ red ɛne green. Red no yɛ bɛrima, green no yɛ ɔbaa. Wonya bi a, ɛbɔ adwuma yi ankasa nkasa nkasa nkasa. Nti kɔbea a yɛtɔn aduro biara nso kɔkɔgye bi. Na mmom dodoɔ na apɛ sɛ woti na kɔkɔtɔn bɔ na hwɛ ICGC sɔfo panin a ɔwɔ ta no so na frɛ no 02420224, 0242024840 anaa 0249749797. Telecel ɔsɛ wo deɛ, fa wo phone no na dial *110# anaa bɛ download ɛyɛ Telecel Play app no na wo nso wode wo ho ahyɛm bi. Ɛno ano no, wosɛnde sika, yɛnte wo hwee. Telecel ɔse sɛnde kɛkɛ. Telecel ɔse connecting energies. Telecel ɔse sɛnde kɛkɛ na yɛngye wo hwee. Telecel Cash, obiara agye atom. Saa ara nso na Big Family Enterprise se nneɛma a wode bɛsiesie wo dan mu sɛ ɛfa no fan ne ɛho nkorɔ no ba no deɛ, electrical appliances deɛ wɔ ne nyinaa, fridge, TV, air conditions, cylinders, microwave, blenders, sewing machines ne decoders ahodoɔ no yɛwɔ ne nyinaa bi. Wobɛhunu ɛyɛ Big Family Enterprise ɛwɔ Dwuna ase, yɛne Friends Filling Station no na ɛdi animhwɛ. Yɛn nkorabata baako nso abien foforɔ nso wɔ ɛyɛ Dwena ase hɔ ara. Aborɔsan no asɛ Hwema no Rural Bank wɔ mu no, ɛhɔ ara na yɛwɔ. Frɛ yɛn 0243 920 371, 0244 675 960. Kofi, na wokasa. Yeah, ɛna ɔka sɛ memfa tape mahwɛ na mehu. Ɔn sɛ ɔmo deɛ saa na ɔmo teɛ because asɛm a yɛreka yi ɔmo a ɔmo tie yɛ a ɔno nso afrɛ ɔmo sɛ ɛɛ atiefoɔ tie no ɔmo obi anim o. And President Mahama kan wɔ Techiman. Ɔka no wɔ Techiman, saa asɛm no ɔka no wɔ Techiman. Ah, obiara ni. Oh, na mu de saa na ɔmo kan yɛ. Sɛ ɛda no a mete sɛ meba, ɛda mete sɛ Kwaku Shiabu na ɔne ɛyi ɛɛ ɛɛ this guy teacher ni a ɔmo yɛ debate ɔka sɛ President Mahama nka sɛ nkokɔ nketenkete yɛde bɛkyɛ yɛbɛkyɛ. Saa na mo teɛ. Mo na ɔbɛka sɛ ɛyi ɛyi video evidence. But ebi a video video ni ni hɔ. Nti wobɛka sɛ obi anya nokorɛ but amanfoɔ ɔmo tie bebree na ateɛ. So Deɛ meka ne sɛ, me deɛ menim sɛ maame no ne ne ntɔkwa a na ɔko no nyina ɛnkɔsi agua, wobɛkɔtu article 146, 146 no ɛkyerɛ the removal, committee ɔmo nte, wobɛte, but committee no yɛ hwan mo? Ɛyɛ mo nkorɔfoɔ na mode ɔmo baeɛ, nti ɛno deɛ me deɛ ma yɛse yɛnya ma no nkɔda, but wohu sɛ ɛdu baabi a na wo portray akyerɛ nkorɔfoɔ no sɛ oh NPP foɔ nni biribiara ka, na masa the problem is sɛ wo party wei sɛ wo se woyɛ researcher te sɛ me anaasɛ wo se woyɛ teacher ni o, sɛ ka woyɛ teacher ni Ɛna wo siw teacher ni na ɔyɛ wokyerɛ nkurɔfoɔ ade ma ɔmo te ase anka by this time saa ntɛm no anka wagye aka nka wonka saa asɛm no because wo party wei ankasa wo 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 ba no wo nneɛma a woka yɛ emu deɛ he na wɔn ayɛ tell us emu deɛ he wankasa wo policies a wo policies a na edi mu 24 hour economy today you cannot talk about the 24 hour economy. Nkokɔbɔ nketenkete a mo kaa sɛ President Mahama nom tom a ɔkaa sɛ yɛbɛma mo ayi sika no na wɔn de akɔtɔ nkokɔ no na yɛama mo aduane na mo de ama nkokɔ no na ɛto a watɔn nkosua anya sika to bɔtɔm na wɔn gya to a watɔn akokɔ no ayɛ no ɛnɛ nkokɔ no ayɛ 5 5 wei yɛ policy yɛde bɔ bra mo nka policy ɛnɛ Women's Bank a mo kan yɛ ɛma bɔ gye mo so sɛ yɛbɛma mo abosea ɛnɛ ɛwɔ he policy bɛn ɛnɛ deɛ wo wobɛtumi aka ne sɛ apprenticeship mo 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 ɛno nso yɛ yɛ policy a yɛyɛ yɛ tell me one policy a mo de yɛ apprenticeship ɛna mo ani abere ho because ɛhɔ no sector no Kofi Ofosu Nkansah mo dɔɔ mo gyae ɛna sika hɔ nneɛma no wɔ hɔ nti ɛno na mo ani abere ho ankaka sɛ policy so ɛne deɛ yɛka deɛ kyɛn mo deɛ no o. Yɛ kan deɛ kyɛn mo deɛ no but wofi sɛ ɛnɛ 4 years no ɛyɛ 1000 years, it will come back to you. So me deɛ, obiara nyɛ n'adwuma, obiara yɛ politics time no so a, you see. Isaiah. Yes, Kofi Abia, ɛyɛ anya abotrɛ o. You see, na ɛyɛ a personal course no yɛnya ho abotrɛ. Wa make it claim amanfo tie ɛna ma challenge o. Mewɔ. Ɔsɛ President Mahama ɛka no wɔ Takyi. Ɛnyɛ nokorɛ. Video no na o. Mepakyɛw, yɛwɔ Fact Check Ghana a ɔmo tuu saa asɛm wei ho anammɔn. Fact Check. Yeah. Alright. A ɔmo tuu ho anammɔn. Na saa claim no, ne national organizer ɛyɛ Nana B na edi kan de saa asɛm wei ba abɔnten. Ama Fact Check fo abɔ mmɔden ayɛ. Sanka wobɛtumi awuridia because nokorɛ bi anim. First mpo wo so wɔ video, bɛbɔ video a wo sɛ video no mpo de sisi adeɛ wohu. Nti Ghanafoɔ na ɛtie. Fact Check Na fo wonim, sisɛ. ɔmo sɛ ɛnyɛ nokorɛ. President Mahama nyina baabi a ɛno nie, ɛno nie, ɛno nie. Look at it. Wo deɛ gye, wo deɛ ɔhwɛ ɛwɔ hu, me deɛ mahwɛ mahu. See, ɛnyɛ nokorɛ. John Dramani Mahama nyina baabi proud to ɛyɛ 2024 election sɛ yɛba a obeyi yɛ friends chief justice. It is not true. Ɛno yɛmfa nto nkyɛn. Ebiem issue about sɛ meyɛ teacher ni, ɛyɛ nokorɛ meyɛ teacher ni and we are talking about situational analysis here. Situation a yɛfind yɛ ho yi, ɛyɛ a munya abotrɛ kakra. That is the advice I, I keep giving you. Menka sɛ yɛn nso yɛ deɛ no sɛbisɛbi yɛgya nna mu o. Even sisi a yɛwɔ aban mu koraa no, still na me na kae sɛ ɔmo a ɔmo nya appointment koraa no, some of them are disgranted. And to answer you about policies and whatever, ah, na mmerɛ bi ɛyɛ a na mo se mo 8 years na mo di yɛ no, mo de bɛtoto ɛyɛ yɛ 10 month anaa? Na even kora indicators bi a ɛwɔ hɔ bia within your 8 years as against your 10 years kae so. Me se mesrɛ wo bebree, ma me ne me nua yi ɛkwan one day. 10 years yɛ policies a yɛ implement ɛne economic indicators as against ɔmo 8 years ne yɛ mɛtena ha ne yɛn ka, because woba aban mu 2017 ɛna ofiri aban mu 2021, 2025 January, yɛ friend sɛ 7th, deɛ mo gya to hɔ ɛne deɛ nɛ ɛɛkɔ no na atiefoɔ no obi ahu sɛ mo bɔ mmɔden anaasɛ yɛn within this time ɛna yɛbɔ mmɔden. Ɛna inflation yɛ da sɛn? Wo a woyɛ researcher no, ɛna inflation kyerɛm kyerɛ amanfoɔ sɛ wogyaa no sɛ na ɛte sɛn? Dollar yɛ ɛkɔka ho asɛm a mo se dɛndɛndɛn masa gya, ɛyɛ ma nyɛ saa. Kofi, Kofi, Kofi Mpacho. Ɛyɛ ma nyɛ saa. Kofi Mpacho, mama ɔka ma wakasa. Ɔn, ɛyɛ ma nyɛ saa. Twerɛ toɔ. Ɛno nti no kasa. Me se me challenge ne sɛ ne 8 years no, nneɛma a ɔyɛɛ yɛ a ofii sɛ ɛyɛ better off than yɛ 10 month in office no, ɔma yɛ baako pɛ. But I told you sɛ. O deɛ ma yɛ baako pɛ, nneɛma a wo deɛ wo 8 years a woyɛɛ yɛ na Kofi- tie fo Kofi tie. kasa. Nti ɛyɛ ma mmea nyɛ saa. Policies a yɛkeka nyinaa no, ɛwɔ sɛ yɛ implement no nyinaa within 4 years ana nyɛ saa ne teɛ? Nana, wɔka sɛ dollar da sɛ? Ah, dollar sisi yɛ da 10 point, I think sɛ 7, 6 7. Dollar. Ɛno a. 7 cedis. Ah, well. Dollar 7 cedis. Well, sɛ aba yi kura Seven wa point something. Ana. wɔn mo bɛ fa no 4 cedis ɛde kɔ sa friend sɛ 17 ama Bryan Acheampong kura ɛka kyerɛ mu. Dollar sɛ seven point something. You see, ɔn Yeah, wobɛka sɛ dabi na wowu gyaa ne sɛn mpo. So we are telling you sɛ yɛnim adeɛ ne yɛ kyɛn mo within 10 months. Nti mi nua, ɛyɛ a yɛsrɛ wo bebree. Ɛyɛ 10 point sɛn? Wohwɛ, ɛyɛ 10 point 10 sɛn? 71. 10.71. Ɛberɛ a wowode kɔduru 17, wofa no 4 economy, wode kɔ junk baller state ama rating agencies, S&P, Moody's ɛne others nyinaa ka kyerɛ yɛ sɛ economy a na mo run ne koraa no na ɛnyɛ attractive for investors to even come. Ɛnɛ yɛfiri hɔ aba B, yaba B plus mpo, B plus ɛna ɛnɛ yaba. Wote yɛ kasa mabrɛ so a, sɛbi, yɛgyina adeɛ ho wotɔ fon a ne yɛafrɛ wo sɛ nya abotrɛ ne yɛbɛtum. It's never true. Ɛnɛ wohu saa nneɛma no biem. Nti mesrɛ wo 8 years no, don't compare it with our 10 month. Na even kura no, sɛ yɛsɛ yɛ compare a, ma yɛka kyɛ kɛyɛ so wode ɛfrɛ yɛ mmienu na ma yɛ sectors no, 8 years against yɛ 10 month, ne yɛhwɛ sɛ yɛne yɛfrɛ no sɛ NPP for led by Kofi Abia being a research officer no, ne yɛhwɛ sɛ ɛha deɛ ɔmo bɔ ho mmɔden as against yɛ 10 month. It is not true. Mami, one minute ba. Mɛmɔ akasa. It is not true. Nti yɛ de yɛnim sɛ yɛ 4 years mandate to reset Ghana, and nneɛma a ɔmo yɛ yɛ a ɛnyɛ no, ɛno ɛna nkakra nkakra yɛ reset. Yes, we agree sɛ ɛnyɛ ne nyinaa na yɛyɛ, na ne nyinaa nso yɛbɛtumi ayɛ ne nyinaa within 10 months. Yɛsɛ yɛbɛyɛ nkokɔ nketenkete, yɛsɛ yɛbɛyɛ wei, yɛbɛyɛ wei. Yɛbaa yɛ 10 months ne nyinaa nie. Na wo baayɛ no, dɛn na wotumi yɛ? Wo baayɛ no, 8 years no kora, dɛn na wotumi yɛ? Ɛnyɛ economy na abɛporɔ no, ɛnyɛ wobɔ bosea kyɛn obiara. Kwame Nkrumah ɔde ne Ghana baayɛ kora, mobɔ bosea kyɛn no. Ɛduru baabi koraa no, koko a yɛde syndicated loan ɛkɔtɔ koraa, maban nso mobɔ mmɔden ama saa loan no koraa na yɛkɔ a yɛnya saa loan no bi. Wote a yɛba bɛka dɛn? Okay. Kɛsu. Kofi Abia, wobɛkasa na Jenak Block Factory. Kofi nyabotrɛ dɛ, relax, I'll give you the opportunity to speak. Jenak Block Factory sɛ menka nkyɛ sɛ anapɛ sɛ wopɛ blocks atɔ afo wɔde kyerɛ wɔma so yɛ blocks na mu nea ɛyɛ na wopɛ sɛ ɛyɛ pavement, hollow, solid anaasɛ wopɛ covert, bɔ mmɔden ahwehwɛ ɛyɛ Jenak Block Factory. Wɔn ɛwɔ Anweam kwantempɔn no so. Wotɔ ɛyɛ blocks ɛwɔ Jenak Block Factory, wɔn de kɔ ɛkɔ free delivery no yɛ free a obiara ɛngye wɔ hwee. Ɛno nti hwɛ Jenak Block Factory ɛwɔ ɛyɛ Rock East Guest House nkyɛn hɔ a ɛwɔ Anweam kwantempɔn no so. Wopɛ kaa nso atɔ afiri amanɔne a, wobɛtumi afrɛ Jenak 0246 442742, 0244 194177. Your Legacy Artworks, wɔn nso fa wɔn krataa ne wɔ artworks nyinaa bra na wɔn nyɛ ma wo. Picture frames ahodoɔ apɛ nyinaa, yɛwɔ ne nyinaa bi. Portrait drawing ne pencil works nyinaa, yɛyɛ ne nyinaa ɛwɔ yɛaso. Yɛ three in one picture frames, yɛwɔ ne nyinaa bi. Wall clock, yɛmfa wɔ picture ntum ne yɛn customize ɛma wo. Saa ara nso na wo necklace no nso, yɛmfa picture ntum ne customize ɛmfa ma wo. Yɛbɛyɛ ne nyinaa ɛde ama wo. Ebia na wopɛ sɛ wo phone no ekura wo no cover no yɛ customize ɛde ma wo, yɛbɛyɛ de ama wo. Saa ara nso so ɛna mirror shapes ahodoɔ no nyinaa, yɛwɔ no nyinaa bi. Wobɛhunu Yaw Legacy Artworks ɛwɔ Mr Asian yere ne shop hɔnom ɛwɔ dwuna ase a yɛne ɛyɛ post office di adumhwɛ. Yɛsan nso ɛne ahemfie no ɛdi adumhwɛ. Nti frɛ yɛn 0595667661 anaa 055 0599 30 3475. Yɛ Kofi na ɔsɛ wopɛ sɛ ɔka. Ɔn sɛ me ma ne simple question sɛ ɔn answer, but ɔse me se mo baa yi mo policy sa mo gbọ́ ɔhún dawuro no. Deɛ he na moatumi ahyɛ aseɛ mpo? Nyamtre, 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 nyamtre. No, ɔwɔ bo no, ah, womfrɛ no kora bɛka no, no free. No free. Ɛnnɛ training college foɔ ɛtua 52 million na kɔtua 18 eh, 1800 a ɛno yɛ no free. 52 million. 5200 ɛna aban no tua mu 1800. Ɛyɛ no free. Ah, obi kɔtua 5200 aban tua 1800 a ɛyɛ no free. Ah mo hwɛ ɔbɛ ne werɛ fi sɛ last year by this time yi a na nkɔla awofo enjoy free SHS last year. Ɛna sɛ free SHS meba no no meka me se baabi a ɔmo wɔ yi a ɔse ɔ compare 10 months to 8 years. Ɛna me se last year meka sɛ ɔmo policies a ɔmo kan no, ɔmo bi deɛ ɔmo ayɛ, ɛna ɔse no stress free, stress free. Ɛna ma kyɛ ne sɛ no fee stretch. No fee stress. Ne ma kyɛ ne sɛ training college for etua 5200 na aban no atua mu one eight one 1800, ɛ no free. I don't know, aban no even free SHS, ɛnyɛ nneɛma a ɛwɔ free SHS policy no mu yɛ na ɛyɛ free. Deɛ na ɛnyɛ free? Anaa ne nyinaa yɛ free? Yɛma ntadeɛ, yɛma mpaboa, yɛma books, yɛma feeding fee free ako, yɛma books, feeding fee, yɛma books, yɛma mpaboa, yɛma mpaboa, yɛma mpaboa, yɛma books, yɛma ntadeɛ, yɛma ayi. Apart from o trunk a wɔde bɛkɔ ɛno ano no, okɔ a biribiara wɔ hɔ. And nti free no, wosɛ adeɛ yɛ free a, saa na yɛhwɛ o na wɔn ma ɛdeɛ free SHS na yɛ free paa. Ɛyɛ free, ɛnɛ yɛ free paa. Bisa bie phone line na awofo ɛnfɛ ɛnɛ ah ɛnɛ placement, akwadaa ɛkɔ ayi efiri Sahwi na wɔde n'akɔto ayi Tamale, day student so ɔnkɔ high dan a, ɛnɛ awofoɔ nankasa esun sɛ ɛ placement a ɔmo pɛ kora no, ɔmo tua 15,000, 18,000. O ti sɛ satan obi obi tua sika, obi a ntua sika, ɔmo sɛ ɔmo tua 15,000, 18,000. Ɛno deɛ, ɔyi even sector minister no koraa sɛ ɔbɛ review. Yes, ɔmo tua so o di ni mienu ɛbɔ mu a minia ɛm dɛ sɛ. Ɔsɛ ɔbɛ review sɛdeɛ wankasa ɔbɛ review sika tua, but because sɛ saa de no wɔ hɔ no, ɛno nti ɛna ɔsɛ ɔbɛ review ama na ayɛ. Fine, si awofoɔ deɛ ɛyɛ kan awofoɔ ɛna anim ɔmo tua sika 15,000, 18,000, 20,000, ɔmo tua sika so na nka ɔkaa sɛ, oh, yɛ bi a yɛayɛ stress free, ebi a yɛba a yɛ yɛayɛ sɛ yɛayɛ sɛ yɛ policy ni yɛahyɛ aseɛ, but policy a mo ayɛ ho budget a yɛtwa sika ma mo, women's development ma yɛtwa sika ma mo, nti minister 31st December a yɛ ayi accounting year ne ɛnde na sɛ mo nhyɛ aseɛ, sɛ sika no wɔ yi, sɛ sika no ɔmo atwa no ɛwɔ yi, ah, nkokɔ bɔ nketenkete a mɛka yi a yɛse ɛbɛma nnwuma ne sika aba nkɔlaa no bɔtɔm, na ɛnɛ wɔn akɔlaa no akokɔ five yɛde ɛwɔ bɔ bra so ɛdeɛ nhyehyɛ pa na mo sɛ mo nnwuma. Nkokɔ five. Ɔmo mo register no. Ɛyɛ Christmas gift o. Ah, ɔmo mo register five five, akokɔ five, yɛsi wɔn nya koraa yɛ 10. Ɛno na oyɛ NDC chairman ne ɛbɛma ɔ 10 na apart from no deɛ, obi a ɔbɛkɔ bia five five five. Akokɔ nketenkete no. Akokɔ mɛ se five. Ɛna ɛsi yɛ nyɛ deɛ de buro nya. Ah, yɛ sɛ five na mo kyekyɛ. Ah, ɛda ne wo ntia na mi ti o show no ah, hyɛ abu kan sɛ ɛbɛma nipa no koraa no ne chop money so ate, obetumi de abɔ adi bɔ sɛbu anka wowɔ ne mu wanka so policy a wode ba ɛbɛboa ma bunu na ɔmo anya adwuma ɛne akokɔ five no. Nti ɛno ne ɛka, nti ɛno na nka bɛyɛ ɔka ho asɛm. Te sɛ deɛ ɔka ɛtiefoɔ sɛ yɛampa sɛ obi mpo enya akokɔ five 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 five, ɛyɛ ampa te sɛ deɛ ɔka yi. No, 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 I'm not supporting, but let's agree because ɔte yɛ nsɛm a ɔka yi yɛ nam he nsɛm a ɔka yi. Oh, but I do remember. Ɔka free SHS, free SHS yɛ bá yɛ twɛm ana yɛ ni abɛ making it better. What is wrong with that? Better. You see, issue about saa placement no. Better n deɛ. Ɔsɛ dɛ. Ɛwɔ kɔ private school na aban na allocate 944 ama ɔmo pɛ yi ano na mɛ ba kɔ school na ɔma 944 yi a so efiri ah, ɔmo kɔ tɛma na yɛ wɔ hɔ no, hwan na ne etua sika by ne private school a mo de ka ho, aban ne se a yearly, annually ɔbɛma ne 994. Honestly, last year na nkɔfo de ɔmo ma kɔ sukuu na ɔmo nsu. Mese ɛnɛ last year nkɔmpo a ɔte a ɔkasa yi. Last na year. mo su ɛgbɛn na mo su. Ɛnna maame ntɔ so. Ɛnneɛma ne ne Me na me wɔ floor no. Even last year placement kɔ na nyɛ ɛyɛ bad. Medase, medase, medase paa, yɛn ka no kura mfa nkyɛn mo. Me small boy, me small boy onya atemɔta, me one of friends ɛda mo nya atemɔta. Yes. Sɛ wini atamafo ba yɛ wankotua sika wankɔyɛ wo onya atemɔta. Ah, na nti ebi mu wɔ ha a mo nya nya sɛ ɛne atemɔta mu sɛ wo yi edu fo a Ɛnua, mɛnyɛ saa. Mɛnyɛ saa. Wɔn na kotua sika. Kofi, Mɛnyɛ saa. Last Na year. wɔn na akɔ akɔtua sika. Kofi, Azam, last year na saa computerized placement system no, ebi mu enya school all right, te sɛ nea ɔba yi enya ayɛ ɔkɔɔ yi perfect, but Deɛ wɔ nkurɔfoɔ nso wɔ hɔ a wɔn nso kɔ ahohiahia te sɛ nea ɛnnɛ ebinom kɔ biara. Ayi placement. Me na me na ɛwɔ sɛ me na ɛwɔ sɛ oh. Onya ɛɛ ayi ni afidie ase mi sukuu bi a ɔbɛnya bi a mɛma wakɔ onya ni ɔde bi ase hɔ na ɔkɔɛ so placement na mo ka sɛ na ɛnyɛ obi ayi problem kakra bɛbɔ but this year adeɛ ne deɛ ɛnyɛ koraa ah wonte sɛ ɛnyɛ ɛnyɛ hɔ na meka kyɛ maame sɛ menka nkyɛw sɛ ne ba no kora sɛ ɔmo wɔn de no kɔ Togo. Ah, secondary Togo secondary school na ɔmo de kɔ yɛ. Togo. You see, oh, Togo. Wei ni Togo. ɛka sɛ. Ghana, Ghana, Ghana. No, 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 Yo. no school in Ghana. And And you know, every place Me you se, go Togo. amoni Mede- so a It's a ata ɔmo lie. nti. It's a Masa. lie. It's a lie. Oh. It's a lie. Yo, me da. Placement. And Yɛn me, Fakyerɛ me, me. Yɛn to so, yɛn to me, so. Wo de me na. fakyerɛ me. Yɛn to so. Placement a yɛbɛ place wo do akɔ Togo. Me se, Ah, na dɛn? Ɔsi fa bra, wo evidence fa bra. Me se yɛn to so. Wo si Fa John kyerɛ Mahama me. yɛ dɛn dɛn Me fa ne wo- evidence me ne wo bra, nto wɔntumi kyakya wɔ anfa ha. ma. Me se fa kyerɛ. Ɔsi ɔno, Okay. ɔsi fa Mɛgye kyerɛ maame na ne sisi admission a. letter de akyerɛ wo. Okay. Fa ma yɛ sisi another bɛn. Ah, na obi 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 Eh, obi yeah, pra- yeah. obi privacy so me me ayi. Ma ka kaka me ka ma ba na te. Obi privacy na ɔka no ha. Ma ka ma ba na te. Me me yɛ teacher ni o. Before sɛ me bɛba na me yɛ circuit supervisor. Nti sɛ yɛkɔ that level na nka mɛtumi aka sɛ menim that aspect sɛ ɛnyɛ politics na aba bɛyɛ a menim ɛkyɛn o. Makyerɛ adeɛ wɔ secondary school bɛ bɛ mfie bebree nti menim what students go through. Yɛsɛ yɛ reset and free SHS a yɛyɛ bɛfaeɛ no yɛyɛ ne better. Mo kaa sɛ yɛbɛ mpo a yɛbɛtwam, yɛntwam, yɛyɛ ne yie. So what is your problem? Do you remember, sir, you ran What is your problem? Against free SHS. What You is your remember? problem? You run 46 against free HS. Minia. So what is the guarantee that Minia. can move Munchum? Minia. I don't know call Musunti na Moka something because you run 46. I have some here. 46 advert. Yeah. Didn't this is the that Moka free education 419. Free education. Ah, 419. So Moka there. Nti ɛdeɛ na ɛyɛ guarantee sɛ woba Munchum. Mekae saa nnwom. Nti o free SHS against free education. Saa nkurɔfoɔ wɔn ti na ama ɛ free SHS Saa na yɛn nyinaa against ka free no. Yɛn na education. yɛka no. Saa na Wo ne yɛka hwan na no. ɛka no? Mekae Saa na saa. amanfoɔ Wo bi ne aka hwan? no. Wo ne Saa hwan na obi na aka ɛka no? no. Wo ne hwan? Saa na obi aka no. Mo time ɛna propaganda Na nti ɛnyɛ free mo na ɛyɛ free limit. education. But Very then, good. Nana Addo Mo Dankwa Akufo-Addo's campaign message was free S. SHS. But the problem is. But Ɛyɛ na- free SHS. Obi aka no free education. Saa Why na na moka aka no free education? So what do you mean by Why- what did you mean by the free education? Na What free did you mean by it? education deɛ, free education deɛ, but SHS, is it the same thing as free education? Na sɛ free already basic ɛyɛ free. Sɛ na basic ni. Ɛyɛ free. Mmerɛ nti sɛ basic ɛyɛ free a, basic ɛyɛ free a, mpakyɛw SHS ɛyɛ Nana Addo nkwa mpo na n'abɛn so na ɔde yɛ friends free baayɛ. Oh, but Nana- Ɛsoro hɔ Nana dabi Addo dabi na ma yɛ hu. ɛsoro hɔ, ɛsoro hɔ na nyɛ free Nana dada. Addo na ma yɛ hu yi. Mpakyɛw ɛsoro na nyɛ free Na dada. yɛnim sɛ ɛsoro yɛ Mepakyɛw free. But northern na region ɛnyɛ nationwide. north nyinaa no Na ɛnyɛ nationwide. but sɛ na yɛ free Na wɔ ɛnyɛ hɔ nationwide. mpakyɛw sɛ na yɛ na free wɔ hɔ. But na Na bi yɛ ɛsoro yɛ hɔ yɛ tum free. very good. But na Ɛna ɔno ɛnyɛ nso na ɛnyɛ baayɛ nationwide. ɛna ɔde nationwide. Na Nana Addo bɛyɛ ne Mepakyɛw nationwide. John Mahama dɛn na ɔyɛ aba free deefoɔ nyinaa under John Mahama 2015 2016 na ɔmo nkɔ ne free. Ɛyɛ free. Ah, no free bɛ. Sika bɛ na na ɔmo tua. Ɔno ne deɛ deɛ. One free sika na ɔmo tua nka nu baabi a. Ɔnka nokorɛ, ɔnka nokorɛ, ɔnka It wasn't nokorɛ. free. Wo deɛ ne deɛ, wo deɛ ne deɛ, Sika bɛ na na ɔmo wo tua. deɛ ne deɛ. Sɛ 80 Minia, cedis na minia, ɛyɛ. hɛ, Ghanafoɔ yɛ Ɛno na very meka sɛ saa ɛ Kofi, Kofi, amanfoɔ bo afu o. People are paying 5,200 and you are paying 1,800. Take 1,800 for 5,200 mu. Ɛbɛka sɛ ni sɛ wo maame ɛ wo maame awu te sɛ mi maame awu a ɛbɛ dɛ ɔtumi akɔ sukuu. Seriously, Enra McLean making that allegation no wɔ ha. He said so mami the document so that I follow up. Ah, maame ɛ Okay, it is Ɛdɛn over. document no? Whatever. Oh, you can forward it to me so that I can go present it to the training college principal so that he will also brief me on the issue. Mepakyɛw Meba o. Ma me state it clear sɛ Meba, meba sɛ based on that ne deɛ nea mo ka no nyinaa, I will see that to be a hoax. Meda se Thank you. deɛ yɛka nyinaa ne sɛ ɛyɛ level 100 foɔ bi a ɔmo kɔ ɛyɛ tertiary bia no ɛyɛ free. John Dramani Mahama afa ho ka. Documents ma. Obi a ɔtua sika biara yɛ from level 200, level 300 and level 400. Okay. Sɛ level 100 ne deɛ yɛ free. Meda ase. Nti deɛ ɔde bɛba biara no menim wɔka sɛ ɔmfa Sɛ wei no so yɛ evidence mmra. tertiary education. Yeah, ɛyɛ tertiary. Nti menua deɛ yɛka nyinaa ne sɛ John Dramani Mahama within 10 months Ɛna Mahama said sɛ wokɔ a ɛyɛ free. The school fees. The fees no ɛyɛ free. Okay. Saa pɛpɛpɛ na ɛteɛ. Ɛno nti obiara ni hɔ a sɛbesɛbe ɛna wobɛka wobɛkan nso a before sɛ yɛn yɛbɛ take over na first year fɔ na ɔmo kɔ na ɔmo kɔ ɛno na yɛyɛ aba bɛ take over mpa wie no yɛsɛn atua yɛ dɛn ama ɔmo. Nti ɔmo a ɔmo bɛkɔ nso sisi ano ɛyɛ free. Nti deɛ afɔ de ama no yɛahwɛ sɛ first years ka ho a so ata sɛ. Nti deɛ yɛka nyinaa ne sɛ NPP foɔ. Ɛyɛ ma ɔmo werɛ mfi sɛ ɔmo firi aban mu koraa no sɛbi wɔn yɛ maaɛ. The mess ɔmo create yɛ ɛwɔ education sector, the mess ɔmo create yɛ ɛwɔ energy sector, the mess bebrebe a na yɛsu a yɛde to aba tia ɔmo no, mɛma ɔmo werɛ mfi sɛ ɛnura akyi yi ara no nneɛma akɔ worse. Makyerɛ no sɛ ɔmma me typical example of nneɛma a n'aban na ɛte sei a ɛyɛ ba a yɛaba abɛsɛe no. Ebi ni hɔ. Nti Kofi should just keep quiet and make sure sɛ ɔbɛ fixe ne party. Ɛno ne adeɛ a ɛhia sisi a. But not the peace and economic yɛfrɛ no sɛ indicators ne biribi a ɛkyerɛ sɛ the country is in the right hands and in the right direction no na waba abɛtena ha ayɛ propaganda akeka nsɛm a sɛbi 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 obi a ɔti afidie koraa ne bo bɛyɛ dɛn ɛbɛfu. You can't just peddle falsehood like that. Ɛnyɛ saa, ɛnyɛ saa. Mpo yɛ se fa ho video bra wantumi wotia na wokeka deɛ ɛnni mu. No no, what is the falsehood? Ah? Me se ɛyɛ ɛyɛ asɛm a eh, President Mahama kan yi. Ɛna yɛse fa evidence da Ɛna me wantumi se amfa I amma. don't have the video here. Wo se But wantumi amfa amanfoɔ amma. ate. Amanfoɔ bɛn na Ah, ti? but you are saying sɛ deɛ ɔka no wode video aba. Deɛ ɔhena me mekae, deɛ ɔhena Ah? mekae memfa video mae. Deɛ ɔhena maka a wo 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 challenge sɛ me for waka source. nyina wo Dabi video dabi wo aba. deɛ ma me So a the deɛ baako problem a nya maka. nya Dabi Wo dabi. akasa Na wi a, akasa wi a nya. na sɛ wo na wo moderate. Isaiah. Yes. To the document na Kofi de sendee me no, wei yɛ document a ɛfiri Wiawso Training College but uh, menhu Watikofoɔ logo anaa biribiara ɛwɔ so but Wiawso College of Education ɛyɛ memo so even without no koraa mpo no sɛ logo nni so a I do agree. Wei ɛyɛ from finance officer to Dean of Students Affairs, 20th October 2025. Subject, provisional fees for 2025-2026 academic year. School fees, ɛyɛ, ɔsɛ, ɔse, the unit rights to submit below for the attention of entire student body the fees for 2025-2026 academic year. Nti ɛyɛ for 2025-2026. What meba? School fees a ɛwɔ ha sei, item level 200, level 300, level 400. Level 100, meba meba meba. Level 100 enim. There is nothing like level 100 ɛwɔ ha. Ɔse level 200, level 300, level 400. Please note the following and communicate same to students. 70% or more should be made before students can register for the semester. Ɔwɔ na afei ɛbaeɛ no ɛbɛ ɛndeeɛ ɛna nipa no ɛsan ne yɛ nea ɔsan yɛ no stamp a ɛsi so yɛ Wiawso College of Education, Mr Frank Yeboah, ɔno ɛna yɛ finance officer a ne nsa ɛhyɛ ase a ne stamp ɛna ɛsi so. Nti wei ɛyɛ the current one, na the previous one no nso so no a ɛno nso ɛwɔ ha. Wei nso the same memo from ɛyɛ meba ɛyɛ previous, ɛno nso ɛyɛ 3rd November 2024, aha, 5th November 2024. Ɛno nso so no levels no ɛyɛ level 200, level 300, level 400. Obiara sika a ɔretua ɛwɔ animu. Nti that was the comparison a wɔn ɛyɛɛyɛ. Nti last year and this year, that is it. Kaso mɛda ase na wadaroma wei aba bɛyɛ level 100. Mɛnka, mɛda ase, mɛda ase. Ɔmo nkɔ school. Mɛda ase. Nti deɛ ɛka nyinaa ne sɛ level 100 yɛdi kan kaa sɛ ɛyɛ free no, this document at least abɔ mmɔden akyerɛ because anyɛ biara no deɛ yɛbɛto yɛ mpo mɛde kan aka sɛ no yɛtua a ɔno ankasa yɛ dɛn agye tum. Nti yɛntoa conversation no so. You see, this is a document from ɛnyɛ akyiri biara ɛm sɛ wɔ yɛn ankasa yɛ asase so. Nti no I'll be very happy sɛ anka yɛbɛdi akyire kakra problem. Because most of times ne social media ne saa on this and I am making argument to say once mpo a yɛhu level 100 ɛwɔ so no na yɛ sɛ yɛ policy a yɛde ba sɛ no fee stress for the first years no. It is captured over here. Deɛ aka biara no, Ɔdaroma, yɛmmɔ mmɔden sɛ yɛne sukuu mpanimfoɔ bɛhu sɛ this is authentic so that we'll be able to come and draw the comparison and make uh, friend is a constructive submissions on this particular friend is document. Yeah, Kofi. Na sɛ ɛyɛ deɛ yɛhu ne yɛaka yi and ɔno de aba sɛ yɛni akyi ni ɛhwɛ sɛ nokora fine ɛɛ sɛbe kɔnfo bɔ ne na ɔsi kurom bɔ yɛ deɛ ne papa mu ne yɛpɛ, but awo nsusu ɛ level 100 na ɔmo ba school, ɔmo ma school level 100 ma school, ɔmo ma school. So yɛaka yi, obi yɛ di akyire, yɛbɛhwɛ sɛ the right thing has been done. Na deɛ amanyɔfoɔ nyɛ sɛ yɛbɛka asɛm bia ne yɛfɛ ho adi sɛ di akyire saa na ɛbɛma yɛhu nea ɔka no kɔ ne yɛhu deɛ ɔnka no korɛ. Alright, ma menna Kofi Abeaw ase na menda ɛyɛ Isaiah Kwate nso ase. Ma menka wo sɛ God is Able Enterprise wɔn akɔ akɔfa Akuafo Agye Nkɔ organic fertilizer ɛde abadwa so. Nti wote me nka no pɛ yi, woyɛ kuani a, fa w'ani akyerɛ mu ɛwɔ God is Able Enterprise na kɔkɔgye wɔn Akuafo Agye Nkɔ organic fertilizer no bi na wɔn nso so fa bom ma wafuo no ɛnyɛ kama. Ɛma revis yɛwɔ POP materials no bi sɛ ɛyɛ POP cement ɛne ne fibre. Wobɛhunu yɛn ɛwɔ dwena ase, abɛ ase, ɛna yɛwɔ. Frɛ yɛn 0245648889 anaa 0557791530. Pescare ɛsɛ fa wo yadeɛ nyinaa bra. Wodeɛ no yɛ akoma yareɛ, diabetes, woayɛ mmerɛ wɔ mpa so, wo bɛrima no sua, wopɛ sɛ yɛma no yɛ kɛseɛ ma wodɛ nna, prostate problems no ɛɛha wo, cholesterol no ɛyɛ high, wo nnompe mu nso so no ɛwewew, bɔ mmɔden no ahwehwɛ ɛyɛ Pescare. Bɛrima a wafu so no apɛ sɛ ɛyɛ flat, ɔbaa wo so wafu so wopɛ sɛ ɛyɛ flat, ɔbaa sɛbe woto yɛ flat, wopɛ sɛ ɛyɛ akɛseɛ, stretch marks ɛɛha wo, hwehwɛ Pescare. Wobɛhunu Pescare ɛwɔ ɛyɛ Mpɔma mu, wɔn ɛne Church of Pentecost ɛdi anumhwɛ bea a ɛyɛ VIP wɔn bus terminal no ɛwɔ no ɛhɔ nom. 68 477 660. Pescare ɔse quality health. Anapɛ wo sɛ ɛte me nka me ne wo ɛdi nkɔmmɔ, ma menka wo sɛ MTN wɔn ɛsɛ sika no deɛ wɔn egu so a wɔn ɛrekyɛ ne san sɛ wɔn ɛ bɔ mmɔden ara sɛ wobɛ download ɛyɛ MTN for wɔn MoMo app no na wode adi wo dwuma na wode send wo sika, wode yɛ wo bank transactions ahodoɔ ne POS transactions ne MoMo transactions ne nyinaa. Mesrɛ wo, akyɛdeɛ ɛwɔ hɔnom ɛretwɛn wo, 100,000 Ghana cedis ɛna wobɛtumi anya. Nti download app no na also fa yɛ wo transactions nyinaa na you can also say me nsa aka, me nsa aka. Ɛno ara ɛna yɛwɔ mu. Nti ma wo nso wo ho na ma wo to na fa wo ho hyɛ mu bi na wo nso wo nsa ka sika. Sisi a yɛsɛ yɛgye mmɔfra ama wɔn nteteɛ ama wɔn atumi anyina bɛyɛ mpanin pa. Ɛno nti mekamfo ɛyɛ Bɛne Apɛntɛn Senior High School ɛde ama wo. School yi ɛwɔ ɛyɛ Boako ɛne Anyinaberem kwantempɔn no so, asan so asɛm, asan so kwan so asɛm na meka yi. Wonya ehunu ɛyɛ school no ɛwɔ Boako ne Anyinaberem kwantempɔn no so a, hunu sɛ ɔba no daakye abɔfra no obɛnya nteteɛ pa afiri mpanimfo pa nsam ama wanyini aba abɛyɛ ɔpanin pa. Wɔn kyerɛ general arts, general science, home economics, business, visual arts ɛna afei agriculture science. Eti abɔfra no sɛ ɔkɔkɔtwerɛ ɛyɛ WAEC anaasɛ exams wantwa na mu ɔpɛ sɛ ɔnya nteteɛ pa na ɔsan atwa nsɔhwɛ no nti, no problem. Ntu kwan nkɔ nkɔ nkɔyɛ dɛ nkɔ register ɔba no anaa nkɔ nkɔtwerɛ nsɔhwɛ no ɛwɔ baabi fo ani kyerɛ mu ɛwɔ Bɛneɛ Apɛntɛn Senior High School. School yi wɔn fees no ɛyɛ fo na wɔn ɛsan wɔ flexible payment plan ɛde ma awofoɔ nyinaa. Enti frɛ mpanimfoɔ ɛwɔ 0244 852 852885 anaa 0243 109583. Wofrɛ a, school no mpanimfoɔ ɛbɛgye wo so na afei biribiara atumi ayɛ kama. Anɔpa yi yɛnhwɛ na mema wakwanya kakra na asofo adwenkyerɛ bɛboa yɛ ɛwɔ nkɔmmɔ a yɛadie wɔ ha yi nyinaa so. Na Isaiah Kwaten ɛwɔ ha, Kofi Abia nso ɛwɔ ha. Mintie kakra a so wɔ ɛka ɛfa wɔn nso so nsɛm a wɔde ba anɔpa yi. Na mmom Araba Bazen yɛ adupa a ɛyɛ Konlon Ghanafoɔ na ɛde aba. Esiesie mmaa ma mmaa yɛ kama. Bɛrima ho nso so wayɛ mmerɛ wɔ mpa so, wontumi mu adwuma, wo deɛ ɛne ɛyɛ Mr Kill 06 665 anaa 0545 906 665. Afei maame activate studio line no ɛma wo 0536 304072, 0322 296342. Hello, good morning. Good morning, boss. Mpakyɛ friend Brian, kasa firi baabi ani. All right, Brian, ɔbɛyɛ ntio from biribi ani. Ai, na onim sese deɛ ɛnam sɛ me nua no ɔmo adi kan win politics no nti deɛ ɔbɛka biara n'asɛm ɔdɛ, but adeɛ a mepɛ sɛ ɔhyɛ ne nso ni. Mepɛ sɛ ɔno ɔhunu sɛ amammuo no ɛnyɛ baakofoɔ dea. Sɛdeɛ ɛbaa wɔn hɔ ɛbalance baeɛ hɔ a ɛnɛ wɔka sɛ yɛ yɛ lose 1.7 million deɛn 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 no, the same thing na ɛbɛtumi happen. Ɔnsusu ma n'ani nye because ɛnyɛ amammuo papa biara na wɔn bu no. Dollar no ɛwɔ mu si ɛso atedeɛ but ɛnyɛ hwee fa maa yɛn. Wonim biribi kyerɛ sɛ yɛn akuafoɔ koraa yɛwɔ ha no, from last 2, 3, 4 years ni na aban wei wɔ so no, saa bere nyinaa na koko sika flow. Ɛno nso ɛ saa bere me se wokɔ pc hɔ koraa onya sika. Nti mesrɛ no ɔnto no bo ase na ɛnyɛ ɛyi ɛ da koro da ɛna yɛde bu ɔman. Thank you. Meda aseɛ ne wo nso wadwenkyerɛ 0536304072 0322296342. Aha ɛyɛ Liberty 92.7 FM. Okay, wɔntumi anyina so 0536304072 03222963. Nyame ɔbrɛ, Nyame ɔbrɛ. Ngyina mbɔ wadaworo ma nkɔfɔ akɔnya yɛ aso ne ma hyia two and two ɛzika awura wawa down yɛkyia yi na ne brother bie wɔ challenge Kofi kyɛ school brother ma fa ma koma hosunya technical fuyen tu subɔ mɛtotɔ no agu mekrɛ 2000 ndade a wɔfɛ ma bɛbrɛ 1000 kora PTA dues sua ɔbɛdɛm anum esi nkɔla mɔfrɛ mbɛn wagye mia bankora depo ndo ɛne kyɛ nzongoro nsuo anuma si ɛɛ ne kyɛ kisia yi irɔvi gyakye sɛm school no bɔ ɔbrɛ no school ndadeɛ no bɔ ɔbrɛ no bɛwa awan ɔnkɔfa ngɔwa eti ɛtɔ teacher ni ɛkekɔ kyɛ mi kyɛ nyi o mmɔ mmɔdene kyɛ yɛbra ɛne kyɛ PTA meeting November 2nd meba mbra areɛ ma yi ha bangu mu na ɛfɛ brɛ nkɔla mu na areɛ ɔfɛ ma bɛbrɛ no wɔn nso bɛ ɔti awofoɔ mmɔ bɛyɛ fa nkɔla kɔ sukuu ɛfɛ pa me me ndaa me last born bɛti ndaa bɔ afa me tia wo na dapɛ hiɛ no ɔti dwurɔba nti na bɛtena fɛ difɛnde me da ho me sɛ wada. Right, Mr. Kofi, thank you. 0536304072 0322296342. Ɛno ɛna yɛde ato hɔ, wobɛtumi afrɛ na wɔso de wadwenkyerɛ. Agya sɛ yɛntie o. Ɔnɔpɛ dɛ bɛdɛ mo ase ɛyɛ nnwuma pa a modi ma sɛ hima no ɔman Ghana. Yɛbɛsɛ dɛ Ghana ɛyɛ nyinaa yɛ dea. Mamufoɔ no kɔ yɛn ho bɛkyerɛ yɛn. Hwɛ, kayɛ so mema assignment bi, mesrɛ wo, yɛkyerɛ mɛsa bisa wo, wo de tɛw. Wonim sɛ nnansa yi first bi baa sɛ yɛnkyɛ mma akuafoɔ a first na adavɛte akɔdi NDC members a wɔn ni kookoo hɔ ama na wɔn retɔn first no. Akuafoɔ na yɛmfa first no mmerɛ wɔn no. Ɛnnɛ, me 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 kɔɔ hɔ bi a bɛyɛ kɔdam kɔgye first. Yɛde brantan apamo yɛn ma yɛdwane firi hɔ. Na sɛ na ɔman Ghana. Yɛsrɛ wɔn, wɔn ngyae na yɛmmu ɔman no, deɛ ɔman ma mmu ɔman no ma yɛ, ɛnyɛ ɔman papa, ɔman papa, wɔmmu ɔman no papa mma yɛ. Na adɛn na wɔtaataa yɛ saa? Ha? Kaya so. Bruma, meda ase. Good morning. Good morning. Mepakyɛ wo din. Mehu ɔne mu n'aso mi ne mu oturu nfa abobo ya. Mpakyɛ yɛntie o. Na ɔsɛ na adwuma pa mo bɔ ma yɛ. Education a wɔn kae no, yɛn nyinaa yɛbɛkɔ bi o. Wɔn kɔɛ no, nneɛma no a ɛwɔ hɔ yɛbɔ wobɛtɔ nyinaa na traffic nkiti bi a aka ho no, aban nfa wɔn o. Ne mi ba kɔɛ, this year a wɔn na bɛtwerɛ sese no. Wɔbɛkɔ sukuu mu no, anya guest house no bɛ wɔbɛkɔɛ no, aka 200 Ghana na yɛ 7,000 na nso yi so yɛn nsa na ɔtumi wura sukuu mu. Wɔkɔ hɔ kɔ a wɔsɛ aduane a wɔyɛ no, wɔyɛ no three parts. First class no mu a wɔbɛdi no, wɔbɛtua 600 Ghana. Mo a wɔbɛdi second class no, 350. Last class no deɛ, mo deɛ mo ntua hwee. Wo deɛ wɔfa kaa no koraa, wonim sɛ yɛ nsuo anaa yɛ aduane. Sese ansa na nneɛma sɛ na mfa so atwa. Nti wɔn sɛ first no free education no, wɔntua hwee. Wɔn wɔ ba ma transe so na akɔ transe nko adeɛ a ɛyɛ ntorɔ. Nneɛma nketenkete nyinaa saa mmerɛ no a meba kɔ ase wɔn na bɛtwerɛ wɔn na bɛtwerɛ wɔn saa mmerɛ no NDC na ɛbaeɛ na ma ma sika 6,800 no na ka 200 200 cedis na yɛ ɛyi no 7. Hello. Hello. Good morning. Good morning. Mepatɔ mekyia na mabɔ aba so n'adwumade awɔ. Maame mi tie o. Hwɛ, ɔwɔ NPP foɔ, ɔwɔ ɔmo yɛ akyi. Ɔmo a na ɔmo ma gu fie a na ɔmo ma nya nnuru JHS, ɔmo bɛkɔ SS no. Na yɛka free education asɛm ayɛ na ayɛ na yɛwura Akufo Addo yɛn mpɛ n'asɛm. Na mo deɛ mo fɛ yɛwura Mahama asɛm wɔ ho. Yɛbisa NPP foɔ, yɛ deɛ yɛwura Mahama mo pɛ n'asɛm. Hello, maame. Okay. Sɛ ahoma no ntumi ammoa. Hello. All right. Good morning. Good morning, Kumdom. Yes, sir. Nyame adom wo so ɛ. Oh, me nso me hɔ yɛ paa. Ma menkyia w'atiefoɔ nyinaa na menkyia Onimuonyamfoɔ Pius Kwame Nkoah Akɔntɔmmra MP ne DC baabi a wɔn biara Nyankopɔn nka wɔn ho. Mebisa NPP ni ne sɛ, wɔn ka sɛ free education ne wɔn kyɛ ntaadeɛ free no, ɛnyɛ nokorɛ. Ɛnyɛ nokorɛ. Ɛnyɛ wɔn nko na na wɔn mma kɔ sukuu. Yɛn nyinaa mma akɔ sukuu. Ɛna this year, yɛn nyinaa mma asan akɔ sukuu bio. Wobaeɛ, aduane koraa nkwadaa no bɛdi wɔ sukuu koraa na ɛyɛ asɛm. NDC baeɛ, wote sɛ akwadaa bi akɔ mpaeɛ sɛ wokɔ sukuu wanyɛ aduane anni. Wɔdi ɛne nam ɛne kosua adi. Wɔn mu tam koraa, akwadaa no papa wamma akwadaa no gale a, wɔnyɛ aduane nni. Sesei aba papa aba ama yɛn ho atɔ yɛn, yɛn nkwadaa no wɔyɛ aduane di. Enti monnyae na aba papa no wɔmmu no mman yie na nkwadaa no wɔn ho ntɔ wɔn, deɛ mɛka no no. Alright. Woyɛ me last caller, yɛfrɛ wo sɛn? Good morning. Mepakyɛ radio no wɔ w'akyi no ka no fam wae. No, yɛfrɛ me ba kaduna fm bu kasa firi wa. Wɔ line wɔ line ne break dodo. Hello. Hello. Yes sir. Kanso anɔpa deɛ mɛfa akonnwa so na makyea ɔnabo amonia wɔ akɔntɔmmerɛ DC papapaa ɔne ɔnabo payo nko a kanso kakra a mɛka ne sɛ NPP foɔ no deɛ sesie propaganda nko a na aka ɔmo o ɔmo nni hwee bi aka sɛ sɛ ɛyi Mahama obu man no yie sesie me ho tɔ me obi ahotɔ no eti ɔmo bɛgyina hɔ a ɔmo ho nea ɔmo ka ɔmo ɔmo nim sɛ biribi akɔ yie na ɛyɛ propaganda na ɔmo yɛ. Na hwɛ ɛɛ NPP tam ɛkɔm a ɛgyee yɛn Bawumia ɛsa bɛpere aba biom sɛ Ghana fo yɛnsan to aba ama yɛnsan kɔ kuro no mu biom anaa? Mese Bawumia deɛ NPP aban ɔmo pake baabi ɔmo nyɛ ama sesia o mo nyɛ ama sesia meda ase. Me nso mede bɛsi wɔ ha. Memfa ɔfrɛfoɔ biara bio. Meda afrɛfoɔ no nyinaa ase ne obiara adwenkyerɛ a ɔde baa ɛnnɛ anɔpa yi. Na mmom ma menkae wo sɛ Pure Health Clinic, wɔn de wɔn natural products a ɛwɔ benefits bebree no de aba dwa so. Dr. Kankam na ɛda wɔn ano, enti nnuro yi, wonya bi a wo ho bɛtɔ wo. Yɛwɔ Kankam Bitters a ɛno no, waist pain, ɛbɛtu aseɛ. Saa ara nso na hemorrhoids ahodoɔ a ɛrehaw woɔ, Ebetu ne nyinaa ase. General body pains, ɛbɛ ase address wo menstrual irregularities. Wonya ɛyɛ kankam tire stop mixture no deɛ a, ei, ɛbɛ improve wo appetite no for healthy weight pain. Saa ara nso so ɛna ɛbɛ strengthen ɛyɛ wo immune system na abɔ wo ho ban ama watumi atu ɛyɛ malaria fever ɛna typhoid fever ase. Wonya kankam cold capsules no deɛ a, ei, ɛneɛ kooko ahodoɔ nyinaa ɛbɛtu aseɛ, ɛbɛ relieve wo joint discomfort na afei aboa atu pains no ase ama wo ho atɔ. Na wonya kankam ointment no de srasra deɛ a, ah, joint pains ahodoɔ no nyinaa wobɛda a wobɛsɔre no karafi azo. Nti wokɔ bea a yɛtɔ aduro biara a wobɛnya bi. Na mmom frɛ Dr. Kankam ɛwɔ 0246 710 712 anaa 0274 506 976. Wofrɛ a ɔbɛgye so. Kofi, yɛsɔre. Fa kakra gya yɛn. Yes, kaso sɛ yɛbɛda atiefoɔ ase na yɛbɛsrɛ sɛ yɛyɛ propaganda no yɛnya abotrɛ. Issue about obi ɔfrɛ yɛ sɛ yɛde sekan ɛɛpam obi sɛ ɔbɛgye fertilizer, wobɛka asɛm wɔ radio so na sɛbe hwan in his right sense sɛ mebɛgye fertilizer memma obi mpa yɛde sekan? Nti yɛbɛsrɛ ɔmo saa propaganda no nyɛ adeɛ sɛ There are more at times issues concerning ɛyɛ callers a ɛyɛ na I don't want people to Medase. Because ɔno na waka n'asɛm no nea asi no you obi adi nti ɔno na ɛka n'asɛm sɛ ɛte sɛ, so if you sit here and say sɛ ɔboa na at the end of the nipa no prove kyerɛ sɛ right. No, oprove, yeah. Oprove a no approve. You yes, see, but you can't also say so ɔboa. Ɛno nso nti yɛ mpene ma obi nso mɛfrɛ mɛka deɛ nti yɛn ti saa. But you can't say sɛ nyɛ ɔkan no so ɔboa. No, yɛn nso yɛ mpene ma obi a mɛka saa. Ah, but you have no evidence to say sɛ ɔka. Nti ɔno nso wɔ evidence to say that. Ah, but ɔno na ade n'atoro na ɔka also wɔ evidence to say that. Ɛna mi nso mi wɔ the right to say sɛ ɔboa nti wɔn prove sɛ ɛyɛ nokorɛ. No problem. But you know what? And, issues about free SHS, ɛɛ, yɛde Nyankopɔn ase yɛ ɔso. I think sɛ yɛwɔ bɛyɛ three SHS. Yɛwɔ Datando deɛ wɔ hɔ, St Joseph's, yɛwɔ Sewas, ɛna yɛwɔ Sectec. Nti issues about aduane no yɛ adeade. Ɛtɔ da biara ɔn, ɛni kwan sɛ yɛde bɛtena ha yɛ propaganda. Let's go there and find out sɛ deɛ yɛn nuanom bɛtena ha ɛka no sɛ saa na ɛte a. Obi frɛ na ɔka sɛ ɔde ne ba akɔ hehe. Meteɛ me nso me ba wɔ Awaso STEM o, second year. Me ba wɔ Awaso STEM. Yɛn nyinaa yɛhwɛ nkwadaa no bi. And deɛ ɔmo ka no as if sɛ school no ebinom ɛyɛ different from ebinom anaa. Free SHS baa yi, hwan na yɛgye ne biribi? Of course prospectus nneɛma a wabɛtotɔ ama sɛbi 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 o, wo ba akɔ school deɛ ɛyɛ waa wasɛm. Aban no provide bi na wo nso ayɛ dɛ wa provide bi. Second years ne third years sika bɛn ɛna yɛgye firi wɔn hɔ? Wo ba firi JHS 3 ɛrekɔ yɛfrɛ no sɛ nɛ SHS na yɛama no prospectus, watɔ bi, aban atɔ bi ayɛ dɛn ama na what is wrong with that? Under previous administration ne yɛn totɔ prospectus anaa? Eduru baabi awofoɔ bi koraa ɛkɔ demonstration on the course of yɛfrɛ no sɛ prospectus ne adeade ɛwɔ Ghana ha. Ɛnura akyi yɛ awo nti yɛbɛsrɛ sɛ John Dramani Mahama is on track, all the indicators ɔbɔ ne ho mmɔden, ɛno nti no yɛmmɔ mmɔden na yɛn support. One year after no yɛbɛsɛ aba abɛtena ha. Thank you. Yeah, Kwasi, yɛda afrɛfoɔ ne atiefoɔ ase. Na manya message bebree, messages bebree. Sika na ɔka sɛ ɔmo tua no kwa no, atum sɛ ɔmo kɔtua no NDC party office one saa 1100, 1800 no, because ma awofoɔ bi a ɔmo ma wɔ school sɛ ɔmo anya bi nti ɛm sɛ ɛhɔ nom kɔ, because ɔmo a ɔmo nyɛ nyinaa yɛ NDC foɔ. Mɛ sɛ asɛm obi aka kyerɛ me, sika na ɔmo so ɔmo tua no. Mɛ sɛ obi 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 sɛ obi anya bi, obi anya bi, nyamte nyamte, obi anya bi, mɛ sɛ obi anya bi nti mɛ sɛ sika na no ɔmo kɔtua. Fee stress asɛm na wɔka. Yes. Ɔsi yɛ tua no mɛ sɛ party office. Obi Party anya bɛn? bi nti ɛmi sɛ ɔmo kɔtua no party office nti Party NDC foɔ office no bɛn? mɛ sɛ ɛyɛ mi sɛ Oh, mɛnyɛ saa. ɛyɛ mi sɛ Mɛnyɛ saa. ɔmo tua no party office nti obi Mɛnyɛ anya saa. bi na mi nua No ɛɛ fee, no fee stress deɛ, sɛ meka sɛ yɛgye wɔn ayi na etua. So don't ɛnyɛ do nti obi anya bi na sɛ ɛyɛ allowances kora, nyɛ obi a na ebi nya bi. Nti sɛ allowance obi anya bi ɛno no. Mɛ se message a ma nya no nti yɛn fa yɛn ni ni akyire. What is your problem? Ɛnyɛ mɛ nka sɛ party office. So your problem, your no, No, my problem is no, I'm not allowed the, to the way lie. you communicate, you are not a good communicator. I am more than better. Ah. I am more than better. Yeah, you be better in the NDC, but When you are lying, obi etia when you are when you lying, lying. telling us say you tua no NDC So office. yɛkɔ yɛ asɛm so no, na sɛ obi frɛ fertilizer na ɔmpɛ sɛ ɔbɛka issue na si ɛwɔ Boako, and I'm telling you sɛ woyɛ nsɛmtwerɛni a amanfoɔ gye wo di, nti asɛm bi ba a na so adi akyire, mi so sɛ obɛdi akyire na ɔmo